time wa e ka me no ade me nante ya do fifi baby no enti me kura nkwa asori ni bi me gya asori tena fie na me nim sunsumu asem enti me ko wura da mu se be ma gram obi giro na opem me hunu adekoro se me meti we say so so da ye umia na se me hyesa matade we say ati baby a eye bosom na wo hunu me bosoma aya me kura no dongo bofo wono de ansa na wo bekwa akoduru sa de mpesu ya so na wako wura ne buomu no wura ebuomu ho a bosom no ane ba physical dongo ye bosoma enoso asante memu de hade wo mo a menim wo mo pa se dongo ankasa ne kura wo mo a enye fake die menim nipa me ensa pe dongo anka tete amre so kura no se wunye panyina na won sankanda enye nkora bosom konfo bia okom na nampadu amache dede no mo akom no una we different na sa konfo na o mo kom hip life so tawale no mo akom no wono no betia so aba no apesa sa no agya no akasa no bia no apesa no akasa na ko ntintiri na ni mfifire odu sika ma no na no ne ma dia kwa transport no mo de kimparuta anwa shi ade na apeke wonyaw na no ye koma mpontere station ben nan obitimi ba so be so betwa ni ntwa fi se konfo bia okotwa no we konfo na ne nkwa fidie ba akoso ayefo mi ma munyina akwaba ene ye ne konfo ba foforo kra ehia e konfo ba ameni ampon e ba betwetwe enkomo obeka se hwan ena meka na asem ye interview na bosomfo ko finti boni din se ne maame ene de ya to ahye no e ba bedi din komo bebre afa na akom ho kwan a na nanom fa so e de wale no de na no wo ya ansa na omode e ware no e wone papa fie wone maame fie e ba bedi ni nyina ho nkomo se na suwiase ye no ka me ho e ye ntwimpire no na mesre mahwefo se me kasa na se kasa ne bebi to chewa mesre ma mo fa nche me mamu fa nsengu fo mu mbo medua madaroma ai nana mpacho netisen boko ide mo akwa baba suru wiase so yeah ene ni dai yeshia na mpacho odin pa edisen yo bidi ankasa e different ye nana ameni ampo okay nana yensha siem nana no maware o nefi o papa side na o mama side yo medasi shasi ene di na efri me ma be side me nuano I want to shasi efri welcome say shasi say na wo yo shasi kra no me sister nana okom ya ayasuo adosu apena na my sister no e petru wuye nti wo wuye no e 3 days pepepe na me so daye na me ko ahimfie kese pa emu nti biduru ho no na ase ayesi ahimfie ho daye no no nti na sa ekro no ye boma ahimfie nti me da de mete ye ne se ohe no e ka kire me papa say se ne yire wudi a o de ma ne ba ko besia nan sa bia me ka say na me papa ene ne mani nyina na ewura sa yemfie o enti me papa ekobusa wonye ne say ja emu de ehin e ma ne ka say obaka akiri no enti de me hu ya ne say me papa abeso mensa o de me akosi akonwa kese pa so na fe o mo botwene na edomo hoho no esetwa me ho hia enti na de akinye no na ka che mpa se ejapia ena me so da na o de me akoma bo mahene se wo nware me enti me de me fa ne se ye nipa se me so ti Mrs. Tano maka se ye ne wo hene bi ba be ware wo sa be na Mr. de free mono nansa nti edi ene nan so na mo ye se ye mfa ne hye free jim free se wo ye konfo nti ye kwa akoyi no akosi ye kofa no na yakokora no ti ye koye ti anadwo no a ye de emonu free nkranza ba ye no omo sha ase se wo mo egro de ama me sister no na me hu se ibi wo so wo me yam sa breso na me kwa sorry nti me sorry free wo se ja me kwa kope ba bia da
ti me dru e kwan no se na se ade bi gina kwan tenten gramo mi hunu se ade na modu se nipa bi na gina wo sa betina e tum mi hu ade kro ti mi yese mi gura de na ade no pim mi sei ma me ba machi e sa force se me sa ko still na yesa me sa enti e hwa no me hu bibia bi enti doma na wo hodie omo kanse bebre kire me de esiye enu akire no me papa ayen say senia ne ba ne si wu ntem no enti no akomsam na nenyi ho bio ti mi sha ase say e ba ko kompaibo ti atwa mountains die na ho emi fie me kokko hwa afei na akom na ankasa ya e wo so me de na eja na mom me hunu say tumi bi abewure me mu tumi bi e wo me mu ti efri satam na ekono asem bia mde ma no beka bia no na ye adwuma asem bia meka bia na ye adwuma nti emma kwa emma asofo ahodo eti be fa me na ko ya asoro na omo bi ko gina wa se me ya asoro ne dia ni maame se bemu se saade ya ne me hu ni pa no wo senketen tumi ni wura me sa asem bia meka bia no ijadi a kire itimi ye adwuma anu chese Mountains na na wo koye na se na wo bo ma na wura fi na epem wo no eno na e ma sa ade bi enu a kire mu se tumi bi abewura me mu tumi bi awura me mu enti ademe nante ya do fifi baby no enti mi kura nkwa asore ni bi mi jaya asore tena fie fi say se mi duru asore dem wa ye me ye wa asore dem wo no che say sofo no kura bia no ye na dwere say me gi na dwuma nti ye ba sa ma mi jaya asore ametena fie fi ho no ye ma dwere say bia se mi di dwa bi me first ka se me koton ade a ebe ye basa bi kai se emre bi na me na mon kran agugoshi market na me ton yema a me kosa na obi frɛ me say insura bra enti ge ba ko ekɔ no se da bi me ne ne wo wachi no enti me da me ne no se wo enti me kɔ no se maame me hu se tumi kase bi di wachi oye oba enti se won kɔ aso na me se agya me serew se wodi machi na se onye bone dia manini machi we say asori a makono wo wiase bi kura na wonko bi ti enu ane ne musa ena e ba se afedi atwuma no meye enu achi no tumi no bio esa bekeka ho okofa no Atwa Mountains wo debi tumi no bio esa bekeka ho Atwa Mountains wo de enu kurani minti na aka se okɔ hɔ a unya tumi bi sa wo hɔ debi na me de na ma de kura me dada nsa na me beforo sa bepo no na na yehwa de wo akukɔ nsori beble deliverance akese na wabo na sisi na nanom acho sisi wabe tinase yehwe nsori a wokɔye saa time no ana wotuntu nsuo ni nyina na wode wani kankan na wo be mfi be yesen sa be no de bigitum pa se sa na eme ehya ase de na me wo mfi be 25 to 30 25 years 20 years finfi wona na meda ebowura wo no ejano mu ankwa bisa bia saa time yo se ehya ase no me papa ene me maami mu nyina hu se tamu a na me sister no odampam se na ye me spatias intina enhu hia se omo besan asan akọ abisa wo baabi na ase bibi fi se tamu a na me nua no odampam no amamre bia ya esesenka abosomfo no ye no bosom ni wura me maami mom na me gina ho ye sa ne ko ye
eno che say unua no ofom ya na oka se wo bi a okay me nua ne de bosom eye ade a nyese bia ofiti ya na waku anase wo ya ade ba akopa na waku ena sabre no na ono wo nkranza mem yeso ye wo asante mem ti ye de ti ya ne se ne ho fa na wafiri ntina enya se dia bosom bia na ekon sa na ye di ye ti no okay unua ne free mu no ne die na no wo no na eba wo so ne die ne wo ho ena foforo so sa be ka ho ntu da uka ka no dia ye adwuma be fie do me ya adwene se me ye se adwuma yi die me de ye adwuma be se 7 years ni se me ne mua ti afia me mu se me ye se adwuma no ana me tena se me ye adwuma no enti nia ebe ka ho no eye be ma tongo eja tongo no na minim be bia owo minim kro minim na chi ana minti ne din kurada bosom no ene benante almost 8 years to 10 years se me wo ba bia na me hu no me da anadwo no me hu no ene ne nante ye niema ahodo bebre enti me ne nante be se 8 years ansana wo kire me na kira kwai ama makwa akohwe na kira kwai woni kuro enti me ko ho no obi a nkire me kwai bosom no ana kire me kwai sa ha na me wo enti bra machi yemra wa kom titie mu e ka wo no na wo sister free mu be 25 years mu no na wo ko mfie 26 years na ade ne bowra wo why na do kwa kom titie yo time wa e ka me no me sister no wo ko ware konfo panyi bi wo nkranza ya ye frɛ no konfo dudu sa time na olmaiti ase enti time wa me sister no ewu sa no papa no hye me say me mra nanka wontete me emfa me hye me nua na nan se de be ya de chinye basa na sabre no na me kwa sorry enti me ye madwene se me ntumi nyesa adwuma no ti mi a me nemmoa me hun se emmoa me no isa ko hwehwe onu achira kwai ya sese papa na aka se mu de wafum na emom ne ba wode ne si na nan achampo dwedu otoso mienu e master no one tete me one ye bibia one ye me bibia obo watna si sa na tie ya tie ase wo wo ne nsam edimfie be yesen aw enam se na bosom no eye bosom a aka ni papa ni nti bosom bi wo ho a wonka obi ada na se wo firi abosomfia wo firi abosomfia atams no ya wo hunu enema ni so kakra nyese bia sunsum asem na meka wo wate ase ye betima suma se kote aduro we bra koye sei ye sei ni nyina no se wo obi a wo adwene se obesunya de a utimi hu enti atams no ye ne aya ye firi abosomfie no se bosom si usua na se ye do ko akomtete a wo mre obi kura wo a wanyi a na ye de ayo ho bibia wi na ye kasa yi mu no se obi a ofra bosomfie na se bi kana aya na adwuma asam na nhada anya bisa ba metete se obi afi nso bosom tie me kansem at ankane tete abreso no na nipa agi bosom tum bebre enne se bosom wo fie kura na enye konfo no anase bosomfo no a ote bosom no ho eba wonua bi bakura ekọ ho ana wo ka ne ba ne se so what dey make the one enti sa akom minim enipa dom bebra abosom wo mu fie nso wo mato bosom ne pono eno nkire se bosom wo fie wotu ne kuma no nkire se wo ho dabi se wato no pono mu si ho wonim ne ho amamere bia enti e ka wo mo ya wo munim di wo akom mu a saafo no mo nka ho what you say me no kasa ekra bi kwa na wo fie na bi wo ho ya asem ka but ya to no punum
obi ankogu nsa obi ankobie pon ebezi na watimi ahunu amamre aye na ye fe ko ye di tete dan wo mabu ni nyina asi o mabu ni nyina asi o muso musi blocks yo nzo mu o muso musi nti dodo no ansa no moye no na ye hwa de bi wa ha se na wo e kan wo na pese wo de be ye adwuma na wo ne na mo kwa sori wo na pese chuchuchu fro sa edinya tina ma wo sa kwa akire na eno kwasem se edi menya pa me hu anto meda on se me ne wo kasa no me kasa hye mu se sa abre no se me kofa ade kra se me tonwa ebe ye meka bibia me ye bia na asai kosi se abosomo no a ekasa kire me se ma anya se adwuma bibia no ma ye be ye da se o mutimi ye sa de o mutimi ye pa enti wo sei no mo na ebe ware wo no ani de ebi ono wakofa na aka no mumienu no na betimi agya ya akomo aw se wono ankasa ekofa se wono na akwa akogye se me de be ye adwuma enti se wono afiri se wonti fanya adwuma biewa obetimi de akọ the best thing se wo de beko na wa abeka no betimi de akọ na wonam kwa abeso na wo de akọ se eyen hihye se bi obeka wo no ebi wakofa ne gina ya aba nti mmeka se no do betimi de akọ ne nti se bi asisi ya de ono na be wale ba asisi awale no ensa nko ne da yengu no se wa ankasa wo kokogye a se ne obusa ye di a eno kra no ewo amamre a wo be ye ansa na so betimi de akọ awode akọ ono abeka na wakogye aba no da bi wa ankasa wakogye no kra no ewo amamre a wo be ye ansa na betimi de akọ awode akọ na wa be wale wo na wa be wale de ne menyin tum se wo betimi akase magya kra saw sanity ai se so bi aboda no asanya le akomo de yentimi nyaa no kra sa esuna da ebi wom esuna se eye tumi se wura oni ba bia ya o se pia ko bi na ye nhwa de akom ne kan wo no na 25 years na wo boma ho na se kromo ha ya na namo wo na do ba tana duma se ya aha ne ye wo me papa kromo ne ya me papa ne firi ya me maame de o firi aseche duma se enti saa ho ne de ibibia mfiro na emom ensuo no ne saa ensuo na eda kromo ho no apaape no obo wa apam enu nti ne ho na sunsum mu de me koye no enti no chese ohene na wo hu no na ye nsuo na se mimiti we sei so so da ye humia na se mhye matade we sei ati ba bia eye bosom na wo hu no eye me bosom aya wo hye sa atade bi sei na wo hu ne mum nyame sa na tie wo me kira komu manye kakra yembra ye nanana musumu yesi ayila sisi ye no pese ye mpija no tema na wo kwa asore no ene wo ba mu no se ye nyina yakan bida abosomsom yankosesem ye nyina yakan bida no kwa asole yeti abonsam so na wo asore dem na sisi wo na mu fie no sei na wo hu no aw mi hu se esom no enye soma eye nkwase asem so ye kan sa me nso enye sa na ye kan ye se abosomsom chiri enkwase asem bosomsom e chiri nkwase asem se wa fa ato so ana se wo ye konfo na se wo gitum se wo kura abosom na ye behwe na afi wo tete ba bi na che se enema ensem fata na wo ye so what you say obi aya okuta bosom anase wogin wotum se medie me batum wesi wo se bosom adwuma na me ye konfu ankasa na wo nya nkwase asem da so say tumi no aya wudi a kire no enye tumi ketwa so behwe se konfu panyi ti se me na obehia me na metete baase na obehia me na mahye kabi na obehia ma yem ho basa na obehia se ene me nsem fata ma buru nsa na menam kurum enye konfo na uchusuluku se we konfo a me ka kire wo se we konfo a wo yo ba
ohema woyɛ ohema woyɛ bɛɛma so a woyɛ ohene ohene enkontokwa obadwum sɛ obɛgyina abɔnte na wo kontokwa jejejeje konfo sɛ woyɛ saade fi sɛ tumi bi na ewura wo na wo kontokwa obadwum besi den na ukura wotimu omobu sɛ bibi etomu a na sɛ ohene no ehia sɛ rabeyi apaye emakoro yi a ubetimi akwakọ yi wo ma me frɛ wo kra eden na abosom hwe ansa na omode awale obi yo abosom de me bosom aya me kura no to ngobofo wono de ansa na wo bekọ akoduru sa ne mpesu ya so na wakọ wura ne buomu no wura ebuomu ho a bosom no ane ba physical ohwe wutirim adwena ikura wo ohwe wakoma ansa na so no be makwai ama wa fa ne ba ade na kwa wa ma ho kwai onye papa wo mfa wo nipa bebre timi koso won so omunya hwema but ono no ompen kwase asem ochiri kwase asem se obefa no na afi odi ne din e ba beto so na wo bo ne din na afi obehwe wachi na wachi basa obekun kura to atwe obia na tongo wale no dabi tongo die won wale biasa tongo ye bosoma enoso ndovia santimemu amana mmese oh asantimemu de hadie wo mo a minim wo mo pa se tongo ankasa ne kura wo mo a enye fake die minim nipa miensa pe oka ho miensa me ka ho miensa eno chesi ya mo papa na sesen se bia oka se omkuta papa no sentia e ameka sanse obi kura wo ho a woni tongo but odi ni din obi betuma akotena afidie so sem di tongo na he adwuma enso obekọ na ka kye no oni tongo anu tene ma meka sanse tongo ye bosomo a oni mude oyi wokofo tongo chesai anka tete amre so kura no se wunye panyina na wonsa nkanda what they say enye nkora bosom tongo onye nkora bosom ndi teme kan na bi wo efia na ebi ni fia won se me kire mu kire wo se asuo no di kai tina me de nenam atwa mantis abo so no me kwa me fa me sina no enti wono de e kire kura no so esan be wudam won se tongo no otibuom ukoni kromu a buo kase pa obefra kosoro ansana okowura ni tokorum enti me time waya tongo no so ebeka ho no na minim tumi kura edemenam se asem kura na meka bibi man se meka asem a miam tumu se tumi di akire because se beto a kwam bia so e se ye adwuma beto enti akire no no ankasa ebeda no wadi kire me akire me baabi owo kwanya me fa so a me hu na chi wona kire me ti e ba se me ya ahomboa no na musa opia na so na kire me na kwai dada na me de koya enu che so no na nte che ansa no wura wona me na nte che ansa na wo kire me na kire kwai onne be edi kan be pemo gate na no na okay gate na no de on se sa bre no na mi nim sunsumu asem enti me ko wura da mu se be ma gram obi gire na opem me ma hunu adekoro sa ne koye na wo ka se oye tintin oye kufo eni tina ma me bisa se bia na yo nde bia na wo si bi church mu se tintin money ade no na me kire wo se sa bre no na mi nim na mi nim sa ne koye ya to hona se na yen hwa de se wo de no ansa na wo be hu no wo so daye sa na wo hu ye se ohene bi beware sa enti se obi hwe esisi no aso daye na se ohene bi beware na esese entempa no ano wo pa akiri tempa no ha wo se otutumreka na ohwehwe akiri
entena se ti se wo hwehwe akira wo behunu ade kure a e ba be ene wo ba betena na yen hwade tongo na bia wo free na wo de na dra santimemo akonya wo se wutimi kofa na de ne ba ha ana se wo ha no musi na obeka awo ne ntimi de wo ka chere no wuti oh anokwasem ni sani awubusa no ya asim busa pa no busa no bosom de enam di ka chere won se me kasa na won se me ka se enipa bebre timi call se o mate saa tumi ne nka se de na ho ode sitie denka nti won bekọ akọje ne ba na won de na beka ne won abosom ho so wate ase utimi kọ se mate won ka ti pese woni me nante na wode wo ba mame na obeta mechi e mame ye madwuma etimi kọ che ne sa eno na me kire wo se ansa na womo edene ba ebe ma wo no bosom no woti wanyina woni mutiri mu ade ne kuta wo onimu de wode ne ba ne koye enti sanye papa obeka che wo se kọ wonti me ba nante de ntama me bisa sansa opemu na wo opemu na ni tira me bisa se uye bibi na anase ono abeka wonti ne wahada ma wo ho kwan ma wode ono ankasa ba asante memu bosom de eye spirit bosom oyem fanama oninam wuti de meka no wabehunu we wo haisa na okọ saa enipa miensa misiminim wo mo so a obehu the same thing bosom aya spirit enti san ya wo chede na kire se esremu de nyina na aba enye saa nete denja ma me bisa sane se yese wa bosom ni bi ho ntimi mfa ne mfiri ebia bebi owo no mfa ne mba ekuru foforo so eni ntina ma me bisa sane aw abosom a ya wontimi bia wontimi mfa mfiri ba bia owo ensanko ekuru foforo so no atamse no aya ne ye ensu abosom no me ka sai asuo no woda kurum ya me master komfo dudu to so mienu me sister number 1 no omo ba saa ekurum ha sei tano dumase ha ebe kire asuo no physical ma nipa obi e woni e ekona hene ne odumase hene bodwa ma ya gure ma spirit no efiri no mo ba no obi o ho bia ni woni e eye ja pa ne pi free no e ma obi ani hu sei enti se ba saa ensuo no da ha sei no se wo de na etra akoba bia ya na yeden fi say asuo no ebetimi abeso da yese bia ebose ya commercial ekoyese saa bre no ni ya ezi de watimi akoye na de ya omusa na enye adwuma oh mia kasa mi ni pa de ayameti we die me nsansuo no da adentina wonsa sentia me se mensa ne se ye master no abechire jana nkasa ede na si awo mama ye na ebe me sa ko sansu nti ensuo de me mensa obi wo hɔ ana wonchiri jano nti otimi ko sansu no efre nsuo no na ogubu ensa ede abompaye but se jana nkasa wo hɔ de a enwu hia so be sa sansu na yen hwade bi se mwachi jano a obi a wo efie no sa anytime bia na otima na asa okọ obeye dwuma na waba ena me kire wo se eya spirit okọ na waba sanity because anytime na so ugina e fansa e boni deep se oba yes urem na mgazi mwachi na trem de no amu no oh dabi onenam ayefo na ameni ampon ene no etwetwe nkomo kwan akomo nana mo sha asese omode eware no ene de na omode ye no ama opa ekire kwan okohu ono so kohu de chiemu ene ho enkomo ne yedi na tama na okọ asore ne oba wi no no explanation no de ma me de ne metibu ane emfa me pese me hu se
dia he na mu yede because obi to ho a no wo ka say akomo no ene eye bone ene eye sei ene eye sei ye nananom nso no ye ba o mo ka bi o mo say akomo enye bone obi timi ka say abosonsom no enye ebetimi do akobonsam jam sa na obo hu ne say ye ne edi abosom ne chi no edi akobonsam jam omo mo ti asole dem hallelujah no ene na edi o mo ko heaven enti me pese mi hu se tema no wo ho no na oba akomo ne mo no eye bone so obeba akomo ne mo because obi wo say ye konfo wasesa wo wafa nyame menti ho na se yo enye bone se wo ye konfo say me ameti we maso ansuo maso ansa ehu die mu oduro ene senka wo pede eye no kwaresom kora abosonsom eye no kwaresom sentia ema me kasa asem ne se enne osofo ejina asoro dem asoroba eti asoro dem wo senyin sen but yen akomfo eme ameti we se wo kora aya wote ena wanyin sen na sebio be ma na won na nyinsen na firibu ana abeka kire na mede ma no ebeka kire se adras mesi esi we yenti kona kokko sebia maame mano aya am de kansa no ehwa e se bosom ne cheme ye di no kwara ne so endi se obi wa kire se ye de ne nye na asori na ya enye no kore ye na ye nam no kware no so sebia mo de ne instant wo ye na sese ho na ye cho ba asole dem obi nso ye de nyankopon e ba ansa na wachi abe na obeba so ye de obeba na se ba se wukum obi a wo ku na wie what yasi enu ntina nyame yi awonhom a wo mo ho odene e wa asase so e de ma nipa sunsun bi te se to ngo bofo se wadi na duru anasa woduru ho agya no a won hwe se obi emeye na watrans aka se nyame wo ho onyame wo ho nanso se obi ebo wasom a wantumi ka anwane a obebo wasom ama sa wasom to korasi so na nyame wo ho nyame no aso na e ka kire se odasani dwane kokogye wo kra nkwa wo se dwane na kogye wo kra nkwa e fa no wo kire wo se dwane ko bibia wo wote asori dem na nyame abeka che se dwane agye wo kra nkwa e fa na abeko ibusawo ze asori dem bonzo nyame wo onu kro no aso no se dwane e kogye wo kra nkwa enti me ka kire wo se abosonsom de emu ode papa eye suma wo sumu a wo to yen suma honhom nyina so eye sum sa eye sumu a wo sumu a wo to wo nya ho to ankasa ah me huni se bo mo sao bosom se enwene bone emanipa wa anwene bone amfa amanipa wona wiase awusuro de pese mbusa wo se mo ankasa no wa anwene bone wonwene bone ema obi ade pa na besuro e basa no obi wo ko no obi tutu enkan obi so ntima tutu da yeso bia mane nso sa obi nana aw metrimu fine na meko obi amane nso sa obi uhwe wadi ka aka se amane wo se utrimu enye fitaa Kristo so mkwanti me nso na ye de se ye nya papa ye ma ye trimu nye fitaa moso enhye nti de mo pe na mo ye firi se obeya wu ama wona na mo so abewu na wakatu ya mai ba me de me ya ni due ya me nya wakatu ya se ba san so amosere aw wakatu o kasre ana me taahwe amoyi esre ne de eno kwasem ni enipa ye nipa enfom so wo ye ho ena atams no wo mutimi ka se an na bosom de wo fom no anu waku obi akasa anya sanete ansana bosom ebeku wo no na wabọ kokwa ache waye nne wasre no de ache ade ache waye nne na wasre no de ache na enso enye se wode ache okra no obenya ho afa di totroto obechew atwe waso ama wo hu dia wo ye na
se be ya unsan koye bio ma choda bebre enti me ade a me ye ya bosom ne che me no me hwe se sanfom so ne nya bio o ma che me pa ayo no mo che ma ise o mo te mo woni ana se e bia o mo ma mo yare we o se bosom ya bosom mo che me ayo no che mo sese se bosom che wa me kire wade bosom che wa wo mo no enam se wo mo etumi no bro ye nipa de so bebrebe enti no se ade ekuta we kura no se wo de ball kakra bi se bia wo ya ade jade wo ye no e be ball ya de bosom enche wo se ma che no afa ho adi ene se nya se konfo edi eyi bosom ho ade be bo obi dabi enu de me de ye example kwa na kire wo se bosom no sa na konfo bi di bosom ade bo me afa shas ene enye me shana me be mungabu konfo kra no de wonsa ebo nipa enu nti na konfo enkonto kwa no suma wetre so no de bo me e de na ye no de bo ameda me jira mbabi wo gina wa no de sa de no be bo e bia me ne me ka wo gina ni ko no pe kwa besna ko na obesia kwa wo ma chia me bo me say e na wo de wa de be twa me de se bosom wa anya de nti se odi na de be bo wo be yare bosom de so ochewa unya eyi bosom che eya de a uti wei se wo fom bosom bi pa na se bosom ka se mi twa wo to kakra bi a ewiase be fono sa me ka onan bosom kire de enya nkura de enu ye se ebia omo konfo ana bosomfo ana se bosomfo chiam yo abeja nyina aka ana se wo do hu beja soso a tie bosom bia wo mra bosom wo mra na enye mra bia to se bible mu mra ya wo se enwere bone emfa yonko ho asem bone se wotiri ense enyinsen sa ne ma no a na wo ya wotea wo enti wa wo do hu abeja mfa se wa be ye bambo ana se wa ba se omumbo ho ban ni ade a na odi sa woni na ko yinyinsen obetea wo o metwe aso me na meka kire se enye eye bone wa ko nipa bone ne kum nipa bone nipa so ye bone o ma ye bambo nyina o mu nim sa o o ma mu do mo a che na na ma se nyina me ka se mbia kire wo obi aka se onimu sa enye nokore udi adura ye ka kire wo se ense nyinsen emfa obi ho asam hye otirim se edi paso se ade a wo ye misem nya no meku no dabi emfa hye otirim wati ase ye wo enema bebre wo ho a eye bible mu nsem ya so a nje so yedi but ye de wo fom a ena to se nya wa ketua na chima wansan ko ye bi omo be ye bambo ni ade no munim sa o omunim na o ye sure so omunim wudi adura bosom ne se enye bone na emum ono so nhwe ma obi emfa bone mediru ndiza wo abedi adura na akofom a omo be ma obi nso afom dabi ono betia wo akoye seja se bosom eyeja what yes enti wo se we mediato ha emfa nsanka wodo nsa so me be hyew se yeja ya se ye twetwe ho free ne ma bi ho e ba ne sa wa kasa so be free obe fa wiase no makọ sanse se wiase we ya ennei yatimu no ena hokwa what ya se wo de ba enipa semu kra na enipa esese wo hye bibi ase se nipa hye bibi ase esese wo hye bibi ase se nyame ase me ba se me kan se ye de ba ye ne ankasa mu ye yi ahom fi mu kra na se wo ti we wudi bone a police ni betima mecho eno che se wo hye na se what ya say sa na tie nananum machidi e den enye den kura wo ye free wakoma mu fita me de anytime bia me kasa da abene bebom no
ye ya konfo yi ye bedi kai fi say ye di mra no so na me ka kiro e no kwaresom ye ne nam no kwatre ne no so fi say ye ni bone ene mo atwi ye nso ye di omunya konfo ye ene obosu e pese me kire wo say bibia ya eye ne papa bia no ye woni bone so tare ho no de eye wiase asem wate ase eye den na wo behunu de nye ewum na emom dua na ba na kire ye dua kora eye yese wote se obi kasa na wo de wadwena ma no tena ase na tena mu na famu aba tena wodi na ti asem na enipa no woka na famu aba eno beboaye na ya tese sa wo hwe nipa ne klaro na onye hu a otimi wakoje nka bilibi ni ade nti wunya hwe ne na atwe aba ho ese so wo no ko twudi eno ho me die mia kasa die menye sa na emani ye nia ye de ye ho ekowurawura sa na emani so what ya se ye nia na ye de ye ho ekowurawura sa na emani elfo brena ayabe ye ne nana ameni ampon ena etwetwe nkomo de wonti ase bia ne number na da we besoro se wo befre no na wajinchiremu afri no de bia ameka se vera de me ofre me amenya nchiremu bia emfa ma ebia me meka me nkwala adwen because wa wo hwe me ebia se biona wani ni sim bebele eya akwala na me nso me yusu ade he na me kofa ba na eja mo so madaroma na nanu mo so me hu se epeja enti se meka bibi na sa ankoya kasa de emfumso wo ho fi kasa no ne ka eden enti se bibi ankoya madaroma na mode achame aha ena me demosi akram